Odofo stories are there be a chiko bata say echo other TV stations near the other no say one should be a why your home papa say when you be answer why your who ye say stories na eba na ya disuade e ma ye nyina na abrantie bi a wonam ne baby a say onina market na okohia ababa we na okohia ababa we na odi betu nanim so on tade ma no na so on che na de no odi che no enu achi no woni abayo na benya nyonko fama eba se afi otu abetena abayo ani fie menua se yese ohoho bi ebe srawo na wanya osika ojawka omienko he de odi agya abayo ane ne papa awreho obi ohiani wa a omunka bi nhyiemu omuni bi kura no omienko he de odi agya omwe na ye nyina ye de bi sua de yenko hemra free atwema tachiman na nimha kwami asem ben de waba yenim awie nyabotre ma ho sha asem na se entu nsimfimfini na chirichiri na yentie kwabe yo pa chane me dase me chia obibia watie nka bia okay masama ne se enaka kreme ho na Abran TV ehunu me ba epanyi bia na osenka obe wa na so ne betena nti enam ne saa no nti ama me ba no ene no etena ya na omuba techima na se watimi nchen kakra nti omoti ho no a enaka kra na oyese wanya adwuma bi ekoye why say Abrantie no de wahunu oba no na che se wo ba no e de na ba betena ne so o de na betena ne so yo fie pa chwan nti enaka kra na oyese wanya pano adwuma bi ye na jaye nyina ehwe na ye ne no ho anti pano adwuma no start ye me se bosumi mpo anhye da nuru sa papa dafi de ti ya ne se pano ura se odineka na inti so first kana ma oba me ache no tina di ku wi an asa o ma police fo ache no inti o mo che no no na che se kwa ya hu TV se na me ba no so inti na oba hono inti na sa ase o ka se yen hwe ne sa ne mfa ne nkwa edru be fa ba bi na akoye asefem kakra nti wo ne me kasa ya ma meti ase se me kwako beli no na ja se edwuma do no bi yen ka ba se wo se ukoye edwuma oforo na de bitua na ja ye kokan nti me kura na msi mi menu nti mi be na ese mi nya na busuani bi kura ansa nti ekiri no be ma ne ka kire me ba ne se o de be me bi ba se ne papa ekuma no nti ne papa na asoma no na wo so firi ba bi ani nti ne papa na asoma no se wo mesi na nan na yen hwe asam ne nka na ma metimi enya akukudu am di bele no nti bele ni wie na se de ayen se o ma hye se na otwumi no se itimi diskani bi ba nti na de ben sa Abrante ne kram se obekọ na wakopa adwuma ye be ne nansa so no nti wo koi nti na otwumi no so ye no na ye ntenenka nti akiri na ye frɛ no na yenya no ye se wa ye adwuma nyisika kakra nti ka odi bi beba ama ya de ateso nti ye hwɛ ne kwan a sika na ama nti ama isan se woni oye na adwene se obewale me ban nti woni no ko na busuafo bi wo sehwi baby ye fro patabo so ama ye ko no wo fa ho ama ye de asem ni nyina akoto nanim na chese wo ba no nim sa patabo so ho dada ba cha nti mo ko patabo so ho okay ye wo baby ye ni ho nti ye ni no fa ne ko trance kan ya e de asem ni nyina ato nanim no se wate nti asem no so e pempeni woni mu dada nti o frɛ no fa ase no a ye bia sanka bia obefa nanka obisa na ho asem enso ye ya no fa ase na amfa nti yetete ho a di nkomo kakra na no fa ase ne fa e frɛ no na oni ni di e ho nkomo sika no nkomo na me ase sehwi no me nhya da ntinti no na ase me nti sehwi nti na o mo kan sehwi kasem nti de no fa na be ka kire yan ase wo se we bisa no sika no nka ukwale bia we yanimu na wodi sika no e beba nanka ye de akotika ne subi na no ofa ni di nkomana na okati phone nti firi ho no ofa ne frefre wa amfa bi nti ne yesi atinti na me yesa ne sa de yesi mitimi hu ne papa nti omo se ne papa no so yare
nti me yese ekwan bia so no se me ne kɔ ne papa ne ho nti ye fa ka foforo firi patabo so ekosi subrin kwanta san fa ka foforo firi subrin kwanta wode kɔ baabi o mfra wa aboabo nti ye kɔe no ye kɔe na o mode ye kɔ ne papa fie ne yesi wo pii kakra wokuro nim ye twɛn papa no yitu akora ma ne chini kuro nim nyina wa enhu no nti na de ayen se ada no anya hint se mo ba na ba chan de minti min kyerɛ ne wo fa ne frɛ papa no ka kyerɛ se wo de hoho bi ba ne hɔ ana ne wo fa no na ye ne ne kɔ hɔ ono akasa ka ho bi ane ye kwane de ne wo mu se tama ne ye wo ne wo fa ne hɔ no ne wo fa ne firi nua baabi o ye so wo kyerɛ de wo baabi ani hɔ e frɛ ne de asɛm no tu n'anim ti na nua ba no e bu ofuro ka se akora no sa boy no ba ne hɔ no mu ni 3 days na ne ba no anka bibia nkyerɛ no se bia sei ana papa no so yare enti ma yɛn kwaka sa asɛm no nkyerɛ ne papa enti me agye di se bia wa frɛ na ma na pɛ baabi akɔtɛ we wa kɔda kokofuo bi mu kura adwene ne ho enti na yɛ kɔ ya yɛ hu no ana me den kra ene me telephone number gya sanka papa ni beduru fie nwumra nko frɛ me kura nanka me fa asɛm no ntu n'anim nanka ehun mu ayi bi ode be manka me hu enso me kan me hwɛ kwan abepom na me kasan papa na amfrɛ me ena me ntimi ba na me de asɛm no kɔto police fu anim na wo yɛ sɛ me de me na bebe ne nti mu na me na mu hia be ma ni firi me ho nti na kwan bia so no be no so no akɔyɛ sɛ si aban dia sɛ yi kan ba kwisi be 400 million nti ne sɛ me so me yɛ ho hwe a enye yi nti ne sɛ me de be dan mo sɛ mo adawro ma mo nya me mo ani etiefo nyina na saa be ma no e bitima hwehwe na ma me a ne sɛ me so me hu no kwan me fa so ti masema me de ba ya crutch no your friend say kwabe your friend Clement na ni fie din na wo fa no kwaku enti kwaku Clement saa mum na magye di sɛ your friend ebra obetena ofie ho no tena ho di na hia ansa na saa asem yi ba ho de we ni bosome kra wo we ni bosome be na wotwe mi nuko ne mi ensa so ho baabi ena eka okobo wo pan wura ho no omo se eye sei 146 ka ko 150 million 146 ka ko 150 million na eka ne ba ya ye che no mubusa crutch ne se sika we dien no de ye ye bisa no se odiskane ye da no siska no oni ska no na e wokam ya na ode pan no komema nkrofo mu ejina traffic mu no enti no ska no wokam enti woni ofa krata ketua bi atwere din ni ade gu so enti ni yakoba ya ne se enu so na ma mi gina se sade na ye mail no na me bai ne nko wo mo de ka ne ho na wonko mum kwagigi enti o mu kwagigi ka ni bia de ba ya ma panu wura no aso efa chi ne so kwagigi bia ti stella o mu kwagigi ni nyina achi no ya o mo san ba prosifo no ba ibu akonta na se stella o mu titi firma na se ka sa aka no 146 million na se utua enti 146 ne de na che se eye genuine se crutch ne disesika no enti ma won so gitu mu se obetua na se di bill na o yes o ba ko pay dwuma ba aye na nka wode abetiti na firi ho bepem ne mi ngu o de wa besika no ti se wona posifo no yere wo se ubebedi crutch no enti fa ne bra anya sa de ya na mu de me kokot na di emra ne se bia o ni medi ewia se peni na bra wo fia wo ba no crutch ne ba ye no di asem na wo ba ne be ka kire wo se wo de ne ba ho no wo ba fie ho no me fa ne se wo fie papa panyini e na be ma ba betena wo ba so e no ne te osore a no okwadwuma na waba enti mpese mi hu se bra be ma ne ba ye no de na wo ba no ne crutch ne ba e be ka kire wo and the obeka ya say the obeka ya say o pese go wala me bana so ne tena nti me ye say bibi sa de a onkofa na busuafo mra
anaso o ma na busuafo mra na mihu se na busuani na ha mum no free ha na ote ansa na se ebia bibia betimi akoso kra chese wa akoso ti anumu na ase wone ne tewo enabe ekobe na otwimi ne kone miensa so a wode ekofa asa ka isiwe de bae na uhun krache no sa na kakra no sebe panini de ode wani to fom enkanga kra ne se ode na no aba beto baba so uhunu ni suban senyansa se enipa de sebe obi a ono so ye nipa boni o se wo susu bibi oni trim de se obetimi aye nanim se dia wo ya na se wonye ntimi de mi hu ni se na wonye nipa bia o ye nipa boni ebi se nya na wositie no nti ena sebe wo sua adwuma so kora no awon nsa no adwuma wo ye electrician ka mu electrician timi ye ka bia se electrician ya de utimi ye nti eno kora sa atam na wonye yi no kopa no ne bakwa na obi ka se kora utimi ye ma no eni adintene mi se bia wonye nipa bia o betima je sa ade no okay na de we nso am pemo kakra se oba so ena be me ba betena na wode na no abeto ba ne so se meware no bibia am pemo kakra when de se na kwaye se ayi foforo nti oba ye no a obeka kire me se bia one no betena no se ebia obedi na kakra wo ho na nka wako eno abehu se wo ye adwuma sese ya o eno wo ye adwuma nti mi de me madwena ammaso bibia asase bia eno kora adwuma no ye na se wo mamma na dan eni bibia wo ha no wotewo nti no wo ye adwuma na adru enwumra na se bia da ko bi wo ha no waba ho na nya de se wo se da to papoti yangasa but oba betena oba ne so ansan wo nya se adwuma okay saade we upon experience bia yanyenya ewo ye show we sunti no afutuo nipa mfa saade we ntu wonfo se bema tutuna defie so na oba afe na mehia oba me ba betena oba ne so de mano ato ne so se me ware no a eya ahwesa bema no mienu eya nioma mienu ebetumi abase waye bibi wo baabi a wo ho no pe baabi abode ho adwa sa semwe bra na kwasi a champon wo Ghana no no ta aka se emema ye opportunist emema eye opportunist adeketua bi ho bema betumi afa gina so de awew na wanhwe yi a de woye nipa boni de wonyanya de wo se wonya awi a wokọ de woye papa ya adwempa kakra woni trimwo na abehu se bia nsachira ye bia na nsesa ye bi se ope ampa ana se ompe ehu pa abaya ohote sei obeka segu ha why abetumi don sakura egu so no aka segu no mu amame onso de frimpon de Lydia kwaku Kwame Clement kwaku Clement beman sane ye frɛ no sesi owe Lydia bacho se de minim baby owo na okono kaze okọ takwa baby ani takwa hono makoye ensu adwuma bi wo hono saa na okan na se baby ani takwa ni ho takwa ye Western region baby ani eye Western North what ya say aha enti takwa nko na baby ani nko enti wo kra wo so wo kwhen takwa honom na koye adwuma akoye adwuma o se di adwuma na no wanya no takwa ho ensu adwuma okay na o se woni nipa na ye adwuma pen na ojaye na mine sa frɛ ne se ombra na woni ne mra me ye adwuma na o se wo ko na wa koye adwuma na wa betete e kana ewu police station honom okoye ensu eje frɛ ne bia omfa say wa wo do number frɛ no a omfa ekopa nzo omfa okay ebra ye chi ni tumu no wo kobu nkotodwe wo se anim se papa yi wa mo ame a asemo ya atumi o bo ame na ko beli kra che de mame
oko yesa pepa chai ade na wa anko se wo ko beli na akosre o papa so papa ne beli no de mebusa we otemase aha ade ntia say ye wo na ye o guy e na o guy na abenya asem e wo so e ne ache na kotum ade na wa anko beli no na akopa o papa mum che so papa ne nko beli no ye che no na meko na osi kasa den kakrama meko na osi police ni se ompe obi a oti kromo na o mebe no na enu achi no yemfa ne busuani nka ne ho na yemra police station honom enu nti na ma mekopa me papa che se ene ena mi soma na ba honom akoye se akoye pan no adwuma na wanya saa oha no muwa me na yembe no na nka no cross wonye enzo me pa na chewa na obi no ede maame Matiasi o se ne ye pe obi a oti kurum ho wo sa oti kurum ho enti na nka wo betumi apani busuani aka won so ho ama makwa akubeli kwaku frempon kwaku crement meboa enti ade na wa anya ne sa nemom o papa na akosu kire ne se ono na emo anko beli krache ne mfama wo ono nkwa na minim no beche wo mu se minim amafo bebre wo kromode enso ono ne me papa me timi aka masem ememe bro eya biwa no ate mompagade ne nkosoro kakrama no ememe bre endi sesi a Lydia ugitum se waka papa de ato asem pachai aka papa to asem okay me enhwe be ma na se kakra mpamchew ebe me ya ye kan mutie ni nyina na mo boa yen sesei no wode na se aba be sika no adwane ma sesei asew ni mom ena posifo sano kire se papa no na akwa beli krache no enya asem kwa be so na mawura afefe abaya ni tuntum bi o kama pa natural beauty enye omo ye twitwuba mi ntoni bia enya acrylic fo ni bia we natural beauty maami yi kwa be so na sa akwa crement ufa so ohia ka kire be nti pacho mi shia no bantama na mekotade na osrema de sementoman bantama hey edwum na mekudijwa aha na obeto me wo ba bia mekudijwa na metobode na ose me osrema de sementoman na de kodie ni twem na ye de ade sweet bar bo fruit ni sweet bar aha ena mede meto edema no o me fan se wo koto board o ena wa hu na me gina baby a body run mai obeba na obekan bia manchi na me gina ho na no ne ma ni oba me nchen enkomodidiem no se mento ayi na etwam ni bi ma no na mto bi ma no na oje me number wo to ma ni wie ye no oje me number se ono no dabi oli hwe wo ade sweet bar ni twam ena oba wo nchen se oba mesre wo to sweet bar mamie no se kom de na se osre ma de nti nam nim se kom de na me to ma ne de odi ni wo ehwa ena mato ade ama wo ena wadi awie me number de wo gye ayedai ubisa ne saa number de nti ma ne je number ne se na okobode ekwan so ono nso kobode ekwan so oye driver ni oso oye driver ni na mi sa da so oye mate na so oye driver ni na oye adwuma wo adum otra efre simple honna no oyi ne board ye na da bi ye omu station na omu lodu ne ma wo ase biscuit ne ho nkro ne ba no wa adum ho abinchi ana adum pe adum wo sane free FM station we hello ana hello sane from say omo hye tokromu ho baby tokromu ho no baby na omo lodu sa na ma biscuit ne de kɔ ekwan ne so eti se omo ba na omo afa edwadifo ma no ebo de ne de abeyi ni o race course ne bantama ti sa na o kan ye de kire o enti o ye se anka aha bode ne bode na ho na efo enti me maniska na wato ehodie ni bi e de abreme eno me to we ne ma ne wie ne de
ma oje me number kodi ne ho no okay eno a chance na obeka se enti onya wo number ni wie ye no e no ofre o ana ofre me na o ba na o se me send sika ma no to na me se miniska e wo me ho a me send de ama atobo de ni bi de ablem no see you at one day oba obedura nti mi ban se no na body enimu na adwuma na oye no dijaye enti le enka eye body o eye de na afa die free body na ba be dane me no be twempna eye de so bisa me sama wa na me se me wa debi eno o se ni ono nso pew ena otumi tutu free na dafie so e wo body adwuma mu e ba betena wo so e wo tachiman atwuma tachiman de jene se na okọ kwan so na biwa no kakrama okọ kwan so na oba na oche Friday no abeyi ne niema o ma beyi o mo niema no bi o ma sa aluda kwa na se Friday ni bi ona se ya oba ya o sa okọ ne wo fa ne ho be eyi ho no patabon so no se wa ntimi anko ho de a na waba menchen eti enumu na odijai bode na adwuma se wanya paano adwuma bi okoye wonchen abeba na no de ba benya paano adwuma no paano ra no wo yekuro mu ho no ma e no de benya no odinya na ne number bi no pe driver no de eye o friend no se ne ono so pe driver ni womla no ne ne nya adwuma te ho na odinya adwuma ne de eye de ne kabai no dem pa chende minim sa wo na ye o guy o ti definitely una betumi ni na di nkomo kire se 146 million ka ena obeton paano kra sebe na ono gi free papa ne nsam sai mo de ma abonten so for no om de ma om sai mo de ma abonten so for 8 cities enti 8 cities ne sa na aboa no ama yenya 146 million enti me calculate in office okra na how many pieces 1000 plus something ena sa kakran ya na eka na guma ba bedru 146 million ena ono wagya hoko ede twa ato a wo frɛ no okoye ni twa to a wo frɛ no ma ne peke no enkomo be na anidie enkomo a oni midie ne se wanya sika ne bi wanya 2000 na o sende aba na nke de akote ka no su bi no bi zanzo on sende mam papa na se me na mse on sende mam papa nti ade chen blanda na mfrɛ ne se sika no se wanya on de on sende mame back wo meme phone so na mesre na on sende mame na yemfa nko nti free blanda na nwumle ko ebesi nne de me frɛ na ekɔ onfa ekɔ nso onfa onime papa number mame nso onim number omu nyina omu bia frɛ na ekɔ onfa emema ye opportunist afemi ehwe opportunist asem no ebra ofiri ha okoye no okra o se okotakwa die na amwa confirm ana wagye di se ya mpa se takwa ho no wampa be Sunday inene 1 week na oba bi frɛ me wo number ne so frɛ esi me number ne so se wo hu me number yi wo Clement phone so na se de we see store mi din I was no ye na yinti obisa ne se ye hwan ne die na me no se enye ne hwe ne me it was on the oyi number no secret free ne phone so awa ma na hu it was wo yi be se be bo so menti numu ne kwasiada na o de frame no kwasiada itwam ne na wo cho de frame se obisa me nipa ko a memeye sada se me ni nipa ne te ho ni bibi ne me anase nye ni bibi aname ana me ka che ne se ni se na nipa no kra me hia no na se ni se na ode ma beto oha mu anase se me ne me papa de abeto ayi wo police station say iti me ye me ne ni di nkomo wie no no so ka boy ne de chem se boy no kra one no ekọ baby a o wosi se ko bisa na se na yese wo ba ko
obisa nso so kra esi wo mienu enti obisa bisa nsem bebre fifa na ho no ndo ye ndo obisa nsa na die ne me no se enya ne hwe ne me enti oye no tie ma asem na mbisa ne se na he na sese wo a menya na onkyere me ena o se ba bi a wo de wontimi enya yi na ode no kɔ hɔ no kura enwumre na ode no kɔ ya najo na wasa ba na homache na omo bae iti ekuro no so de onya na me yes a me kura ofrim je oka yem se wo kɔ takwa kwa kotwa nsu na o se a na ye takwa hɔ na ena me se na takwa no bro no beso na wo se bro no nso so de onim hodi ena o se na sa de a one boy ne be kasa a convince na watoto na no de besie bia no obe frame aka kyerem e free sabra no so besi nde on frame bi e ma me frame kwasa nka wona me papa nka sanso so wo se we ndi police station asem no on de won ka hu bi ma me mfa no me ka hu won ka hu hey 102.9 FM asemo enti takwa ho ne de watena hoda na ge na frame ne kajem se okọ ho na obi se bisa nsem yese watena ho aye adwuma pen ho na okọ na wasaba yose so wonene yese so wonene wo fa bio se ne wo fa otwa nsuo na wonene ye adwuma se bibi sa na ge no se he fa na no ote ono kọ de nchen watakwa ho ge ne se wote nkawe ge ne se wo nkawe eno okọ ti ho a okọ we ne ho takwa na okona ho be o baby a ona na waba nti so okọ ho kra baaye no enye yi no de be frame abebi same same die no okay at here for enti asemo a ewo yanim sesei eno no Prembe Christopher I'll say Nana ask the lady for me because she need husband. That's why she trusts the man na. Bema na wo jinidi. Na wo jinidi. Question we dear. For so. Na wo jinidi. Na me jinidi. Na afenso so question na nipa na busa no. Say ya ware na wo pe. Enuntia. Mami mpebi ma osisi a. Aware menya bia ma osisi a. Afidie ya so. Ghana for me ma e pe yire. Ene abruchire for me ye Ghana for a e pe yire bi nie. Fane to so mami a miura. Mami mpebi ma osisi a. Papa no 1804. Ediko. Who say we be man? Say ya me na me pa man we dia ya me. Memo oniu ba man. Me na me pa man. Memo oniu ba man. Me mpasa awurai obe fast stress mu bio. Ne ho afew. Wo say ogini badi. Tobo. Menya bia ma no. Ogi obi di. Enam bebi su nti na mo obi nsu ye. Me minim contractor kakra kabi pa o Ghana. Akwa ni wuska style bia bi. Di minim no na minim se unim na bia me die minim. Na sa contractor no obo panyini bi din se enam sa panyini ne so en waduru die wadure. Bra enam obi su no obi ayeyi wate. Enam dua so ena homa e di hunu soro. Yo na mumu se wofuto na otu no. Mia na mtumi ade enti mia minimu implications nyina enti me na ho ha ho kwadwo fane to so mamia we nyankopon ya adom na ye ada no nya akwai gay ya asisi a odena ko UK nya na 400 billion akwai waje na mde mje 400 billion bia enye 400 million to be problem 400 to be problem obiana yes kanuntia sa papa de ye nya papa mprese ye pasda ye the boy in din say that's a boy me ha me hey me don't disturb me for I'm the not kids. disturbing you Enti make oba tuntum
kama asɛm a prempe Christopher ko bisaeɛ no ɛno na akɔfa saa asɛm mu yaba o ane ɛyampa kunu no deɛ na ɔpɛ ɔkɔgye krakye no edi not knowing say opportunist nature in men no ɔno wa activate ne deɛ ɛna ɔde pɛ ɔbaa bi adan na di wɔde so akwara ba ya tuntuntuntuntuntuntum kama hwɛ na no koraa ne kumi ɛna me paa sɛ meti hɔ na ma wo me babaa na me babaa wotimi fie no akɔfa bɛɛma abɛtena wo so me ma ne ntena kyerɛ ne ɔno nkɔ no ɔmfa wo nkɔ ɛbaa yiyɛ yas ne yerɛ yiyɛ hyɛ na mea maboboa no pɛɛ na abranteɛ mɛyɛ wɔ yiwo ngu me so saa ne yɛyɛ no kama ɔnyɛ obi a sɛbe ɔsoboro so na wohwɛ form a ekita akwadaa na wate aseɛ saa nneɔma wɔ bi nti ɛna mɛmmaa binom dwa mɛma ɛwɔ wɔn mu abrabom kyerɛ sɛ obeyi ne ho aku ne ho ɛde ama oduro deɛ adin nyɛ ɔno a ne papa no ɔkɔ su akyerɛ sɛ papa wa amoa me a bɛɛma a waba bɛtena me so na hwɛ asɛm a asan ato no nti wa amoa me a hwɛ papa a wɔno akora wɔte ne baabi sesei nyame mfa saa ama papa wei yɛatwe no paa na kɔgyina sɛ ne anim na gyaagye aka sɛ krakye no ama yɛmfa papa wei nkɔtom mfie num koraa na adwendwe nti papa wei bɛkɔ akɔwuo prison nyame mfa saa ama wahu enti abayɛ yi nya ne ho ku ne ho te ne ho ase de ma krakye no the opportunist nature in the men no ɔno aba activity ne deɛ ɛwɔ abayɛ wei so nice girl yɛkyerɛ yɛhu ɔno no n'akyi ansa na aka sɛ yɛka ne sei no ɛfiti yɛ ne yɛde ma yɛnyɛ ne saa o yɛbɛhwehwɛ wo mu papa yɛhwehwɛ wo mu ne ahwehwɛ w'akyi ne ahwehwɛ w'aso ntam ne adeɛ nyinaa ne ahunu sɛ sɛbesɛbe ɛyɛ ansa saa na yɛfa so a yɛyɛ linkage no enti abaayɛ ne nie wei deɛ ɛnyɛ sɛ mede ne ɛkyɛ daabi mede ne kyerɛ mo kɛkɛ nice girl but abasa kyerɛkyerɛ krakye no ona na anneteɛ enti ne ntwom baabi adeɛ waa na wonim kyerɛ sɛ wonim firi ne tirinwi so fa ne kokɔ so bɛfa na furum bɛfa da ha nyinaa bɛfa ne serɛ wo bɛsi ne naase nti wona bɛtumi adescribe de kyerɛkyerɛ ne kyerɛ yɛ wɔte sɛ wei nipa tuntum na ɔyɛ teatea na mark bi da n'ani baako ɛsɛ ɔsɛ ɔnya car accident na ɛyi ne bɛda hɔ asɛbi baayɛ no saa ne nua baabi na mokɔ patakoro so hɔ no pataboɔ so mo ne no kɔ kasaayɛ ma a yesusu sɛ ɔno ne frɛ papa de wɔ ne kura ase hɔ no ɔno mo gye ɔno ankasa ne number agya no me frɛ no wamfa o frɛ na me frɛ no nua ba na wamfa ebere bi na me frɛ fa na me bisa sɛ asomasi nua ni a ɔse daabi nti ifiri hɔ no me frɛ ni bi ma ɔmfa ɔde wato black ko pa nso so ɔmfa asɛm bɛɛ na agya kwa me wɔ pɛ sɛ obisabusa na me nkodi me nkɔmmɔdi kan aja wuhu abante no hu obai na ɔte he ubisa ma mi mom de me misan bebia na ɔte but ɔbae na ɔbɛka sɛ ɔpɛ no ɔbɛwale no na misan bebia ofiri ɛma wɔkyerɛ me bebia ofiri nyina nti na me so asɛ bebia ne wɔn so minim hɔ yɛ nti ɔka yɛ na ma me kora me bonkuro na bi mbɛn no bi me pa kyerɛ sɛ kumase ha no wonim bro no kura na ɔte so dabi ɛno de minim na wa misa no nso me ɛno de me misa no nso sɛ na sɛ ɔkɔ ana waba sɛ na wɔka sɛ wɔyɛ ka adwuma ne nti wɔkɔ ana waba nti na me misa no bro no kura na ɔte so ɔba abantie yi a wɔde wasimi ubisa ne bro no kura na ɔte so kumase a na ɔse adwuma na ɔmo yɛ no
e kan ona na emo mo baby da wo ebuaka ebuaka na no wo kase ho na na oti wone ne ko hoda ho de ma anko hoda wanko ba bia na oti ne da ebuaka on de o kan me ne na anko obetena won chen no na sabi on na yi akohoma ana wona na wi Debi, me ana na me yedua na mane. Hey, ayo opportunity sampa. Aga ni opportunity. Wana na aye aduane mane di. Kasagu adi no. E ba chan. Obehwem so pa opefufu. Fufu. No opefufu. La supu. Emo na no pepa. Emo ne nkwan. Abe kwan no opa abe kwan. Fufu nse na ope. Cedis sikanim. Sankofo no. Ona be kire o ya fa beef tum. Oda ya se fa bi kan. Tonantwinam kakra, fadwene kakra wo no. Wo benya tilapia kra ya to bi tum. Na mami nkuma kakra bi va to so. Sa. Di o ma ko homa. O kire de ope. Yi bekra. Enti wusia ni pa ni sika sen na o hwa abedi wo. Ni sika bia ni me ho. O ni sika ma o da. Wa yiska ma me a ne bia me de to Debi wo hono ma ofri kwan so bana me kon hono dwom hono ma ya na bi okase enwufu a wa ye bi 50 cedis e fato nam enam na bi ano no ne de bode ne banchi bi aka ne enti wo benya pan no adwuma no ni obetena wo so obenya pan no adwuma no no te pan no ra ne fi o ma ne dan one ne ye vi se pa ayi no o kontem ka no tuntem ahomache ne de ko pano no ko ma traffic for mo engine o kontem nti o ko no ma ada se bia se week ni bi wo no ma daba ku bi ne bia wa bafi na o sa akọ yo bakra no wo ye pan no adwuma no be na o twemienu no woni wudi nkomo bi se papa ye ma miska ma na fa me so ana me di mo ma bi ekọ ayi akoma ma fa mu ntwi aka ma me pa chopano no mu ayi de woni me ni emu nkomo kosi se panu run frame me se wache no da Hanum police station na ukunu na mpache me yede me sere ma fa wi ntwato okay ukunu a wonye adwuma oyo wa mi se na adwuma no mu asem da kunu ade ya yimu so abetena na so nye kunu ba to no official kunu wo so wagina tum wo fie na wo na wani ba biti okọ ye ko ye nyina nya wo so na ba beda na mpacha me da se oba de acha me asembe na onso awura sase mu e de adwendwen abeto so pa ho ma dwendwen ja ngeso ko papa bi nkomo ano obo also no high blood pressure man for keke wonya bi wona ni wi aseda ombuza ansa adai ose hwe sa asem to na betumi afixe de mintumi fixe no mada o frame amada yeah to de bi aya na wonsem bi so a yewu he e ba sa de sa police we mu make good use of it ko bonsuo nwuno wo benya kubensuo kura numbi ebe relax o da de ontumi fix no opa dumo phone kra da we fato silence da efrew anamada oba de acha akra ndi na peso so awra woni no esan bosome sai na otwesan uchi a no nyina abepem ebra ye che no wose wo pa wo penis wo ma menka ni sei me ending ni mu na oshia me na o se me pentim va se June ni mu e na o bebe hunu ba bia last year sam na okay ai June ni mu no be hunu ba bia metie nti on kwadan o ba fie no eye na o da na o ba ye na na de ne kom papa o se abranti amenya na o se o pemini ina o ni e kasa se o nye bibi kakra bi kura na onfa emeye edi sen na case ni see case ni de January afiye into June, July, August, September, October, November, December, January into 8 months tupa boso woni ni san boso me nwotwe ohun sankyere ni bi ohun bi e kire se
nipa na me ne tu anamo no eniema bi hwehwe maso wo hye bibi nso wo hu bibi se bibi se ebetimasi me starting na me ye wo ho me de ne ba afie no sa ho no oye yi no o ka chesa se mimi ntina wa ba ho ntina obi ono obi di nkoma o se nipa asimasi efie na metie enti oba me ho mre wokoto da me wo ekuro ni mu kwana no ho ena okoji baako man baako bi kana ho na man ne se ne ba se ne ka se ena o ma akọ so ba timi aye na o ma akọ hwe na aye wo ye ya o mo ma osika se fakoto car light ni sika no ama nje sa na o kire se ho ni nje sa na o mo ne ba me so e wo me fie se ni pass me si ni pass me si na waji sika eti o ye no dano oba ho fie ho no manwumre oba ye no se asena mse de asem na aba wan fie me te ona course ne basa yen so ai no wode me phone number so asa mema omo number ne basa anye na me peke ba ko na me ye na msi woni ho se minima de asi dia ase na ho kra me se etwa ntro bi anase me defending iti me woda na ma me frame se obi aba hwehwe nipa asemesi na msi yo ena osiso wo ha me den me kura me twa ntoro ho se woni ho enso no hye ho ma me yese frene bla na me frene den koi utwa ntoro no ma me san ma wote ne to ne ma me pensa mfon ena me den me frene ma okoi na one ma nipa na waje na yi no ehia na papa no ne ba ne yire no mobile no mo ne treni mo e no se sika light na akakem wato na akakem na mze akakem se na se so fulai de obetimi akwa akoje o co station na afai de obetimi akwa akoje eno me kan ya wanye se sika no wadio se yo na papa ne se obeche ni bi na watu yankaye eno obo ne so bo no mfama no enu mu no okonya adwuma nso ye ya wa ye o frem se wa sendi bia ma omo ama na kabi nti eno sa eno case ni de o ma ama misu bi minim se watu awi ana se wa ntu awi nti sa ohun sa yi no adwen be na ba utrim ansa na pano case ni be ba na ohun light ya 7 no adwen be na ba utrim ya pano case nso ba ye no adwen bi ama utrim ma nwene boni bi ana se ibia anko echi tobo de di kan light case aba ekwan a wo ka se car light ne car came na ye ball no a ye hu hwe to de bia se wo kra na odi ni sie no mama meteto ma okoyi ne ba no eno da nchen baako na fe de pa no insu case aba ame ache no first why na ringe bell bia wo trim anka se de di nkan si ya we ya be die ma me hwe ye na mamfa me ho ankoto asem bibia asa ama odo frefra nani odo katakata nani mani nsan wo wa ware pen ba cha debi won ware da debi ndika ukuna edi nkan nie ana wadi kan ni bia wawo ma me mhwe se ha adwea won da debi sa ena nye be ma we na aba ma kwem se obe ware me ebi aba ekodi ebi abako sa eno so ya na ba ku bi na ye sei ono so betwen odi se ya akọ eno de ye bibia na ya na jami eno de different you ho okay se si ya ye ka sei mukọ yi no na eka ni nyina ye sei ansa na motuatua bia me na beka 146 asesei pacho police station de se ye ko no ma mi o mo ma metena bontene na o mo ne me papa ne from pelifo na ehia ene kusia no ma kan nti
sika pote pa omudi 23 so no ye chen for frose 18 ta bibi mi hunu sika no ye ano anase eja betima aboa ye mfitiase no sika ni nyina no na yesa ye otue ya moko ne na ka betua ye ka se de sika no de oni ni edigwa no ono na sanu duro bia no aka sika ne say 180 we no si nduru sa duro bia no aka say ntimi de wo mu bobo ni nyina de kusi ya ne sa a chekra no say 100 million kura ana mo san ko fefe mo mobile mo san be kan say sika no aka 146 de say ne no ni ade a nipa koro no say ode ne kapa ya woji last one ciao now one crutch no edidi nkomo no na wose waware pen wawo wo yere ho no nkomodie m say na wonnidi no ekusi ana wo ka kire wo no ka che mi say oniba na o warranty o de mekwa he na mka so mfamen ko na yi ho na busia na yi fo ho no o de mekwa ne wo fa honum wo patabo so ndi men so me hu se hona ye koye akura bi ho na so ba bi ho no ma asemu ibae ni busua ni bi ebae ani ode obi bai se oye ni busua ni ne papa nu aketo ade na mon kodi ho ni nu aketo se ne papa kuma ona ne papa ya linti wode na si na nan se omra no omra medi o mejina o mehwa asem no na de asie no odwane ye ade na mon kodi ho no ye friend phone so ono nso se wo hwehwe no na wagege ni sika bi kodadi na ye ne papa nua kuma ampa enye ne papa echire ya wo mana ne ye friend no bisa no ho asem ne entia na obi atum se ono kura na enye ne papa na wonne nete wo ba bia wo mo no entino ono na ba ho be ka chense ba bia asem adura na yise nti o meboa no na ma wo bai tinye ne busia ni nti ze ono kura na de ne ka ba 8 million sesen a wo baaje okay arafori arehie eno no ensam wo ho ei obo asem bi asensi o za na dai asem we da ya nimu yi atiefo ni adofo aye no mutie ye munim se ye ya ye ka sei kwaku Clement no a ono na aye awura no sei agege no a free asase so akogya ne subunu mu no ama sese wode ne papa akwa akoto kanimu no boy ne fu adum eze de wodum ne fon ne kra ofre na wonya no well ene ye yanko patabo so wo ne wo fakro no enkomo amuni na die no momma atiefo entie na yenhunu ba bia ye de ye fufuo ne bo ewu dwan ne ho na owura yi sene abaaye yi kyerɛkyerɛ no ene sene wotie yi wa wonya ne hompopoye no wama yenso yate ye friend kwaku Clement na wa odi obi papa oba wo wahwe na papa no wanya wo hye na apoba akokora ada na wo den papa panyini akosika no na wadwane na ye twetwe no epe no ede na kokoto se ye mfa ne nkonkotum se ye papa no obi ye ni se ya se be ye oda obeka me yetie jataba akra ana montuo ne tesen moma ye hu ye ma office apanso ya da se ene ofaki wasi ne nana no nyina obi anim se ye friend ofaki boy no wofa no ye friend ofaki na obodin fufuro bi obi ehu se yo no no kre o ho na abrantie no ne wofa ase no nua baba ne sister na frim nti omo ye miensa ema mienu na abrantie ena epanyi wadi abaye bi beche ne se wohu wahia oba bi opeso ne netena nti o ba na wode na bafie abekire busua no so we dey say asempa wakwa akonto mu na wonam na ade bi abafie nti fa ne ko kire wo papa on ne yeja na busua no so nka ye enhu ana branch nje so yu ene so mo sa ade free mo de ba kuma se o ha na wo beti se abaya ne papa yi
aba ne nkyɛn sɛ ɔmo de hyɛ no kwan a wɔde ɔmo afa so ni na ne papa ɛsoma obi ɛba hɔ no mo mo beli nipa no na ɔsɛ o ɛne sɛ ne papa ni mu bi bi dia ɔna yɛ agya nti ne mo me nkɔ kuro no so na me mfa mo nkɔ kyea abusua no ɔmo kɔ yɛ na papa ni hɔ ɛna ɔmo de akyiri gyae abusuafoɔ yi mfrɛ no nka biribiara wɔ ho bie mu nkyerɛ no nti onim sɛ ɔmo hu nipa no koraa a ɔbɛbeli nipa no sɛ ne papa no soma no ma ne baayɛ no nanka ɔmo atumi ahwɛ na ɔmo ahwɛ ama asomdua aba na papa yi nso ade no ne ba no wɔfrɛ no ne wɔfa ase no ɛwɔ ɔmo anim ama ɔgye to mu sɛ ɛyɛ nokorɛ biribi saa si na wɔwɔ baabi yɛ adwuma pesika nanka wɔde aba na ɔmo tuatua no kakra ɛfiri hɔ no ne wɔfa ase no ɔmo frɛ no a ɔmo nya no ne fo wadum abusua no abɔ ne nuamaa no ama ne ɔmo nso frɛ no ɔmo nso nya no papa ne deɛ ɔyare anhwee koraa na ɔte a ɔno da wuso anhwee a na noa no no nti ɔmo pɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔ ka biribi na ɔkɔka n'akyiri nti seesei na teɛ deɛ a nipa no a ɔmo ma ne baeɛ no abusua yi nim no ɔmo hu no nti nka ɔmo mmra na ɔmo nkɔ ɔmo nuamaa no ɔno ɔmo nkyerɛkyerɛ mu na ɔmo nhunu baabi a nipa no wɔ sɛ ɔyɛ nokorɛ sɛ abusua no ɛsoma no a ɔmo bɛtumi akyerɛ baabi ɔwɔ na ɔmo akɔfa no de no akɔ na wakɔkyerɛ deɛ nti a ɔkɔ bɛɛli nipa no na ɔmo hu n'akyiri akwan bi nti sɛ ɔmo tumi yɛ ne saa deɛ afan na ɔno deɛ ɔfa ɔno di nipa a wɔnim asɛm ho hwee na abusua no sɛ wɔno mu nim saa krakye no agya saa nipa no a ɔbaa yɛ ɔkaa sɛ boy no papa na asoma no ɔyɛ papa kumaa no ɔka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ ne sɛe me ba no nanka bɛtumi akyerɛ ne din me deɛ ɔmo ne din ankyerɛ baabi a wɔteɛ ne baabi a wɔamo ankyerɛ mo ɔno deɛ na ɔsɔ ne wɔ baabi ani hɔ saa na mete no okay ɛneɛ monsa nyɛ saa deɛ wei na mompɛ saa nipa no a ɔba bɛka a papa yi ho ɛma ɔmo beliiɛ no so ɔno deɛ ɔbaa in the name sɛ ɔyɛ ne papa kumaa sɛ wate aseɛ ne yɛmbusa no sɛ krakye no sisi a ɔwɔ yi monyɛ saa assignment no ma me ɔba adeɛ kyea me akra asɛm ha yo akra me da sɛ nchia ofa ajekum wɔ Virginia enra ofa ofrɛ me na me odwumadie bi ase yɛ ntumi ankasa brace me no nim sɛ yɛbɛkasa ɛna afi yɛse ɛboɔ ho sasa wɔn mu yi kwan bi wɔn mu yi kwan no nti wɔn ayɛ gata bi wɔ nti ama sasa junction no wɔn apia kɔ animu na nso so ahyɛnsodie bi ansi hɔ ɛkyerɛ sɛ gata no nti wɔn de junction ne kɔ animu wɔn ahwɛ yi a ɛwɔ nso yɛ sane so pa nti yɛsrɛ contractor na ɔyɛ adwuma wɔ hɔ no ɔma bibi nsi ansa ɔmfa ahyɛnsodie ɛnsi hɔ sɛ bibi saa ɛkɔ so nti junction no ɛnna baabi a na ɛda first no a akora waka saa asɛm wei no ma mensrɛ electricity company of Ghana ɛfiri ɛna anɔpa yi nyinaa ɛba no na saa deɛ ne wɔ hɔ na ɔmo nkyɛke so ɔmo nya nkɔyɛ deɛ a ɔmo nan mo bɔ ɔmo to okɔ bonwire asante bonwire ha ɔmo high tension CB yɛsɛ ɔmo yɛ kwan no gottes na ɔmo twa no ɛma ɛhɔ ne yi sinsen mu enti edinkan kyeae ɛna ɔmo ba yɛbɛtintim aseɛ sesei sɛne adeɛ na kyea yɛ no sɛ nkanya ahoma no asuso mu na nka atɔfam enti adeɛ a power namu na bɛte atɔfam yɛmusa yɛ ho sa asɛm bɛdi ne si metetete sɛ yɛse obi baa hɔ menyini sɛ saa nipa kɔ no yɛ isi di adwuma yɛ ni because me yɛ customer na wo na wotɔn adeɛ no de ma me sɛ kyemato aba ho a wo na wosiesie sɛ bɛyɛ a wobɛtumi atɔn atɔ akɔ so atɔn adeɛ no de ama me deɛ mateɛ ne sɛ yɛse obi alleged to be a worker of ECG allegedly aba hɔ aba bɛyɛ estimate of 2,000 plus sa amanfoɔ no empɛ ayi dia sɛ bi asɛm bia bɛba na afei no ɔmo ho bɛkyerɛ ɔmo dia ɔmo nkyɛ saa sika ne ntua ne mfa mɛyɛ saa po na akyea no mempɛ sɛ mɛgye saa deɛ no di enti ECG mo a mo hwɛ bonwire picture ne video ni nyinaa o me phone so mo nyɛ saa adwuma no ansa na sɛ nkɛsie bi asi okay mate afei bram akra asɛm a yɛ kan adesua ɛwɔ mu ni sɛ dia na titru yɛma yakoma ɛno bibi ɛnkyɛe sɛbe yɛadwene nneɛma bi kɔ so akwantuo ne awadeɛ
enipa bi kon tumi do sebe na ne wura fi se obesusu biribie wo hwe asem ya ye kan ya se awura ibehia krachi bi ewo kwan so na obese na de na obeto ama no na afei ni ti a wamu wabese ne pe na watuo aba betena ne so na afei hwe ne a wakwa akofa ede aba bema bia obefiti preko pe atu akwatena wo ba so wa bra onye ne ho ade anase omo ntena nkyeye anase omo nwoye no sa bema ne aye hwe ne ye sesa ne ho nyina de kogu wo ba so na nya fere mpo se wo ba wo mfa nsa kura nko hu enke ko ye hu ye ebia ofiri ba bi ba na ade asa na nka eja wakohye ho na nka nwa na nka wokọ eno kra ye mie ye mai tetesco ai ye ya wo no oluma ewura de mo ana wa wura de mbra na ja wa fa ho afesa no kra wokọ a udi nka akopɛ base bi kɔtena kakra ti oluma ya ni so ye ni don no owura mu a na wa bra no owura mu no aba we die wa nyesa wo mo sa no so no o ka so omienko hu na busuafo a ne ho den obekọ sesi afiri se wa hyehye na adwuma ene wode nam we nyame abo akora ne se awura na mfa afuro ka wonyam no ka ho de anye nkasa abiri nka wode ka beto so wasan nyemo ho ane behwe akwala no ho ane behwe nyinsen no ka ya asem edibire bia ya yema yani na ho ene obi a yenim no ene obi a wo kyekyere ne ho se kinkyini a obetena yeso ba force awade no yenhwe ne ye afei owura no kwa Clement baabi a wo a wotie ye bia no ana ne otie on kan kyere no nipa no en kan kyere ne se obi turu kɔhwɛ nkwa ye nturu no enkɔhwɛ wuo efiri se awura ya yesaade wei e de amaw na obusuani mpo a wo begina ho aba bebe wo mpo wunya bi na obi a wo abefa ne ba ene na da e wo wono ankasa ne dem wasa bebe wa ma wasa de wono so akosika no ade na we nipa bone semsa awura isi wo frɛ wo so wanya 2000 wasa wo de fabra ne mfa nkosere eno so a ene ekina ebepem sa abri na kura nsem bebre kasa kyerɛ me ɛwɔ saa krachi ne nsem ka ene eniama bia wo hwɛ a ɛkɔɔso o mɛyɛ pan no na otwimienu ɛmɛbɔ kasa 180 million asese na omo keka no wo bekom tu ahyem bi wom sure tu ahyem efiri sɛ baabi bi wɔ hɔ a akutwa ekurokuro bi dida hɔ enti wo tuwe ya na wo de we akɔsaa o tuwe ya de obinya we no an wo hɛ ase sɛ o tuetua ode de ka tu ahyem no ano no wode de ka enti wagye ya na wo de akotuetua na nka na atwemi enu ka bedi sei na sa wo de pan no so surprise a senko na de be surprise a obetimi abosa akawe wontimi mmoka kakraka sei e ma ne nye yie efiri sɛ baabi wo hwɛ sɛ na no wo electrician okoto tail light as a light o say akoto ka mu ayira ayira nso a wa mo nipa na amane o amani pa ne chesi wa afi na wo ba beka e tu ahyem e kyerɛ sɛ tu ahyem otu bia na o de akɔhyɛ baabi na hɔ no nso amana no enso abɛda hɔ ne wo hwɛ yie na ɔmfa wo wura yi enkosi ka no efiri sɛ wo wura wanya ne bɔne bia sɛ benka kro bia asante kɔdɔkɔ sɛ ma me dan nam sama ma yi nye kura de enke yenye papa ya ma odan adam wasan ya ma wayi aye wasan ade ne kusi ka no waso twen so am ye de na kotum baabi obi a omra papa na obegina mu obedi agina mu no a sesi a papa yi ka se wo se woni ne baabi a no eno ye ntworo na obukum oyi ne hu firi mu enye baabi o se ne papa no de enim no se ne papa no enti baabi a wo se bia ono nso so owom otimi nyi no firi mu ono kwa na yebusuani kan sika no wampa kwa na ama sika no obetua di ese enya me bibia no de esa abre mam onya age atomo awie di se de ni bibi no ne papa eno no ne ba eno no di akora yento nkrai na baabi o se bia no yente ne nka na yemfa sika ne mra na yemfa nkoto baabi a eda na owura yi enya na se be ya wo kina ebia na be ma papa bi ba be pe baabi ada aye papa yi wan hwe a wonye no every ne wahundra kora me da se mensme da se odofo ohun abibifo no eya na nyamesom na ye de share ase no ye de tete ye ne nti no kame aye se eduru ba bia na ofisi se papa na wo ye ana se ofisi o
unya bema bi na so kan ho ana wo ware ya na chese abrabo no wawie kura ya na enti saa wo se yeto ebo ase woni ma bi ho papa no ye ya ye se ehwe ni ye because who the officer wo ye papa be wi ase na be wi obone e wo bibi mem ha enti tem bia no papa ya no bi ho nso a obenya problem ibi ye papa no manya problem bi so ye papa no manya mfaso ne papa ye de ni ye no edin ye papa edin wo se ye ma ye ni da ho na se obehia obi se office o onenam oni ba bi da o watu abetena ofie mi si emre bi ye ma obi obi a wonam ne ba bi o no so onya ba bi nna ne ma ne beda mi se last minute wo kɔ no no wasesa ye ne o manyina wasesa ye chese ye phones ne ade a odi nyina akɔ enti ne ahomte sabri no ese nyina ma ye ne da ho ebra wo lucky our sa story we dey me fi se enye obi hakeke e na wo be fa se o mi kɔ bɔ mpa ye no ikobo aware ho mpa enti be ma bi aba me life mu a o we dey we na nyame yi ama me nya saa na tie se nyame de ne beba kro bon sam de be di kan ba ansa enti ese ye me ye ne da ho men kasa nche minim se obi asua de om de da ye nyina na ye hwe enti ye nyina asua de ye message so be subscribe da wa share na etumi ama ya ho de ne de more videos akoso abro.